Dial go for say wa say kutu say bam. DL kasia body hinta no ne pa hontoma. DL News. Yamamo akwaba afitu mekane share yen ewo Facebook no so a na ye DLFM 106.9 NFS YouTube na kasebo no bobode asa wo be hye na onfefo nso enyemu echefa yen hye kasebo na se emfamfiri ECG adwumakuo no akache na nkra abeto di ye kasebo pono so echirem sem the Electricity Company of Ghana akane empenifo na mohwe so o man Ghana mu no emkane chirem sem budget ahodo empenifo tenase akwahoma sika mode ma wono so mmode anhwe na wono mfa toto nema awo ECG aso hwe o man Ghana nyinam kane so akache mfa ne dwuma awo afrese ni mu no mu chirem sem wonom edi atraso ntimi kase de eye appointment committee a wonom ewo parliament mechire public account committee no etwene tie ka ne se pack asha ase atoto no ma no pam na wanu mu kiremi se eye utility companies eye chief executive officer openipa na ohwe so enne na pam for kom ho atimi edisika ma na boroso 189.2 million Ghana cedis into de mobro Ghana Sikapa na mpenifo akase na mu kiremi se efiri mfempem yenu ni edunu na mu no auditor general na nkrata mu hwema ho do koye no ena ranking member Samuel Atamers hwihwima hodo a de abetudwa echirema ECG adwumakuo no aka ne mpenifo na mohweso no in fact kwasiboni baka ne say eye financial misconduct jese sikasa mu no omu ni omu ni ba kokora mo sinabo apreku omoye mo fi pa sika wo mabro no in fact esosene Ghana na wade mo kirem say an kampenifo na mo kwagina siese agya akwamabo sika ne ECG fui monye na afi mu nyina mo fa mabra na Ghana fo nyankane ne ye ho etimtenanso budget ne binie enkitahudie ehon kuntabuo no anka monyi sika botene 4.2 million Ghana cedis na mo fa ne dwuma ECG fo enkitahudie no mobeye course mobeye we enkitahudie mo fa 4.2 million nanso ko wi a kire na afini ko na we na ECG fo na tumi spend 7.9 million Ghana cedis o mabro sika no kwa eno wachi nso consultation consultancy nso eno so budget no na ye 40 million Ghana cedis na so mu wie mo no na ECG fu atumi abro 58.6 million Ghana cedis eno so ekire din na mu kire ma eye industrial relations o mu ye budget 2 million Ghana cedis o mu wie no mo di 13 million Ghana cedis na den na mu kire mi say stakeholder expenses nso ene mo no mo ka biewom ensin kunwa kwaba na be fa so ma ECG adwumakuo na tumi atompo ne nyina no so budget no empenifo ehwehwe ma ekoma wonom 3.1 million ECG fo ampene etumi kodi 49 million Ghana cedis na afenso wa mu kire mbomodin atumi de eye publicity mo modawro ECG adwumakuo no yetu anamo bi sei ye kwa ha ye kodu dwuma we publicity muntu ho anamo na Ghana mpenifo mo akwa mabosika 5.7 million Ghana cedis wo mu wie no makwa kodi 21.8 million Ghana cedis wo mati eno wachi nso obi a fa ne say professional fees and subscriptions budget na nso na ye 731,000 Ghana cedis wo mu wie ya wo makwa kodi 1.5 million Ghana cedis ekire din e will be a mofani say overseas travel wotu kwan afri o manga ne makodi dwuma ma no ne e wo ECG adwumakuo ne din mu a empenifo de 14 million Ghana cedis na ma wo nanso mu wi akire no na wono matumi edi Ghana cedi topable money 29.8 million Ghana cedis wono matumi edi ni nyina tokram eno akire nso call centers and call center operations ene ye course amobeye na obi afre ECG foi ye hiamomwa na ECG fo dinkita ho ne ade a kadeta ho do amobetotota ena omen ede akomabo sika de ma wonom 23.5 million na ye de ma wonom afini kwawe ye ne kwahwe ya ECG fo atumi edi
29.3 million Ghana cedis. In the penifort nasibu nkunta mu kyerɛ me say sa budget ahodo aboro so no enye de omode call cabinet man penifo gye tu mu na omankasa de omopɛ etena se edi sika ete santi omabu mra so na penifo kyerɛ me say budget na kan nyina bɛyɛ 144 million Ghana cedis eno yɛ kwamabo sika oman Ghana edema yisi gye penifo nanso afunu kwa we ne keka bɔ ma sika wɔ no madie no ni nyina da ɛyɛ 333 million Ghana cedis na yisi gye fo we motumi atena se yɛbɔ mu say to na no ɛna Mr. Atameris echiri mi say in fact and ma omatu ni tiam renti Ghana mani tiam ma dia na article 96 e de ma Public Financial Management Act no eye article 292 eye article 921 echiri mi say e be ya adwuma ntem nko pie mam e o Dr. Damrick Ayene ono na ye o man Ghana aban lo ye peno no kwanso ye osoafo hwa atenten no so no mkeka mo nsem kire no na Ghana mla no enye adwuma de nsem sei etu dwa ewo Parliament Appointment Committee no enim. 9.3 million was your budget, but you spent 12.2. Staff fuel. Hey, did they drive around the world? Budget was 2.8 and you spent 3.6 million. Communication expenses, ECG. Your budget was 4.2, but you spent 7.9 million. Consultancy. Budget was 40 million, but you spent 58.6 million. All these you did it on your own without even board approval. Industrial relations, your budget was 2 million, but you spent 13 million. Stakeholders expenses, your budget was 3.1 million, and you spent 49 million. And you want to increase our tariffs. Publicity, your budget was 5.7. and you spent 21.8 million. Professional fees and subscription, you are supposed to spend 731,000 cedis, and you spent 1.5 million. Overseas travel expenses, you are supposed to spend 14 million, and you spent 29.8 million. Call center expenses, you are supposed to spend 23.5 million, you spent 29.3 million. So budget approval was for 144 million, you spent 333 million. That's excess of 189.2 million. This shows financial indiscipline. And the recommendation over here is that sanctions under Section 96 of the Public Financial Management Act 216, Act 921 should be applied to the officers involved. We also urge management to efficiently monitor and control the company's expenses. CEO, those managers who were involved, I'm recommending that they need to face the Attorney General for prosecution. It's just simple and short. It's just simple and short. Any awiti ye a ranking member at the Ma or my Ghana Parliament Account Committee. And I want to say, in fact, Sika, yisi jajuma yukune bro or Magana Munasopa, movie and some toto. And yam cannibal my say, and could and sana mu discano. Intigana best a poso, and yadi ombeko, mem that no idea. One epi home. Now by Facebook konoswa. DLFM 106.9. Yadi fonini videos na gusu aba benye biahwe pa. In fact, every friend e free adishe we pendra no. Nyankopon kuto nenim. Sa wode wonsa fo omoto a. Obetim bibia yentumi modin. Sika. Kwadwo. Omu kire ma sika wo bro wa Ghana ha ne sika kuma yisi fo no madi sika bom se oh e kire din. No mo de abeka yenye de ne ho. No ma ka kire yen se yisi gi hia sika ko brand Ghana fo ntua to. E na makofa meters ni plane de abra ye se yentua. Ni yetua na mo mudi. Kwadwo aya be oni timi ba na me hwe be oni sam na me kra me ntifie mponi. Monyi sika na monsamfo mo nkogum. Sa ye no kra sa asese de hwemu na ba ne de a monyi sika na monfo mo nkogu prison ma ye. Mom kire on ba bi mo se sa mo da bre ma ye. Omonya ready so mbebo ma Ghana eden akonanim mebu afu pa yenko yanim yentoa kase abone so na dom kuma mo mra hyebedwem afaili motion ede atia eye justice Paul ba for boni etwemu se eye nhyehyeye omuye ni na omomode an omontwensan enkopem se ye legal cases no efa eye chief justice Gertrude Arabe Seba eye sakitok no ho no ombetimi esiesie wie ansa na omatimi ato eye vet na omoye ni so na dom kuma no efa eye article 110 eye clause 1
sanso an article 125 ekosi 127 ene article 144 clause 1 ene article 146 ewo Ghana mamre nim echemu se wo so mobo modin anom din hyehyeye ne so ntino mrahye bedwam modin anom ntwe appointment committee vet na omoye no omontwe ni na ensan kopem se legal case na da honom no metimi ayehu nsiesie ni na etimi awie no mo chema cases ahodro beye te se ECOWAS court suit no so no eno so ewo Supreme Court and High Court anini na efa Araba Techno ne nsem ne ho into momomode ahwesa sensem ni na no matimi ayehu siesie ni na atimi awie ansa no matimi abomode ahwese justice baafo ne vet no mo ye ni na ebetimi akoso no mo de to attorney general ene ono anso anaye so afo de ma attempting ni oshaso ewo manga na mu Dr. Dominic Ayene so momode anombra mahwebedwam nombra meka ho asem nsem omode akoda asem dibia ni na omecheche sansem ni mu emfa ema wom no mu chema sane ekoso no se mwantimi anka asem na da ho na nwie a enya ade amubetimi atoa vet ne so nto momode anom hwe nsem no no mo hye ne so no mu di nsem yi ebetuja ewo abra ndi yomode nsem ne ba mahwebedwam se omo vet ne de amajustice baafo boni esanso mampani John Dramani Mahaman ni so no aneme yotemu afo peni so mo bomodin aye ne vetin esanse wayi Araba Techno edi efri honum ti weni nsem efri dom kuma akache aba betoja yento dia agye me nsem ka sebo no so ene yemfa ye ne mfa nkyire mum mangwana yakwan esensem so na osofo no ena hwe mangana yakwan tempon ene yakwan eso wo manyim ne den ede onimnyamfo kwame Gavins Abuja edensem atudwa echirimam mikese de Ghana ban aye krado say odenshepa begu akwam aboa pam ama nkwanhya wodo nansen ekoso wo man Ghana mu no eso atimi atefri say enipa hodo a enam lole nkwanhya so ehwe do mo nkwa wo man Ghana mu no esene yam papa dade Lumba nyom epantoma pa edese o man enida ho yipam na ya papa decide to dwa echiremam nkwanhia pene nansen atodwa wo manyim a enipa twetwa huru asabe omka biegom enipa a wonom wasika omohwe abusua adehyema ena ehwera mo nkwa enam mfomso ahodo a ekoso ewo manga na yakwan so nti enipa pina ewu kwa ochirema nansen po wokopie mum ewa akoso mu tema kwantempon no so a ana no dwade na ehina obosuma mu na edato so aduonu nson nkwanhia si ya enipa makoma nsia kanana echire din omunyina hwere mo nkwa emra na mutu kwan ede afri Madina ekoho framantem na mro ni mnyamfo Kwame Gavins Abuja eje mre ene die kasa botwetwe nkoma wo mra na okopie mu wa 25th induction ceremony dwumadi etodwa ewan krabo premantem endrata ena wo kire mu say in fact odi ya pa na oti ba bia na na wira ho pam wo hwe nkwanhia wo do ekoso man Ghana enipa hodo a enam nkwanhia so na wonom nkwa efiro mu nsemu no eyade bia eden entipempenso aduru say Ghana man pere anhyehyɛ pa oba beboa pa hwehwem ye de kudie nte enam so man nkwanhia no etasi wo man yimum se efiri ahyenkafo no bi suban mo de nadi suban bone kana yema na wafa bi ahye ho na metini ginam eno wachi nso mirika tente mikohwe magu abasesi a na Ghana de hye nkwa efiri yensem eno wachi nso ba bia ye nyina mfa nipa na hyenkane akwagina emfa ne ho kura na nkwanhia tumi apa hyenkane tumi kwakwan so wasema bre ma me nkoto neje drink na mennom na mani soko sesabia na dwubuja na me mfa ntwihyen mi pesika kwahwe abusua nti na hyenkane twetwa bi na ni so ayi ne say who are you wabutoto agu na ni so na nkwanhia kwa akosi hyenkane ya dwuma brenk ese wada onada no si fronto sa na ni yakom no wada sa na kana akoye nkwanhia ehu Ghana man peni de mreba o kiremu a edum pempenso so abanso so na sade afiri se akwan ni benye atete apro apansam kura kwakoye owu afidie de senti abagutu tun abeboa pa sabe ya beboa na oman Ghana ya kwan so etima ye twotwo na nkwanhia wodo ekoso no eso etimi ate na o kiremu a ode adesre edeto ahyenkafo apasingesefo na mo ka bia wo nyina nim se osra da ye nyina yafom de na nkwanhia wodo ekoso man Ghana mu no
eso enti odin sem sei eto DL kasebo enim. Any accident that takes a life or injure anybody and damage property is unfortunate and should not be countenanced. But we know that the data we have from National Road Safety Authority suggests that majority of accidents happen because of driver error. But I also know that government must take steps to improve the nature of our roads. It is not for any other reason that government is investing over 70 billion Ghana cedi in improving the road network in our country this year. And I think whilst the roads improve, our conduct as road users, drivers and pedestrians must also improve to make sure we save lives. So we are addressing the same thing by improving the condition of the road. But that will not take away the fact that, drivers who are not responding professionally to their code of conduct as drivers also needed to improve, so that together we can drastically reduce the menace of road accidents or carnage on our roads. Ani a wuti ye onumnyamfo no na ye oswafo a ohwe o my Ghana yakwan na afi nso akwantempon eso ne den ede onumnyamfo Kwame Gavins Abuja. Yentoa Kasiabone so na dom kuma mmra hyebedwam ede nsema toja echemu se eye omampani dada na nado danko Akufo-Addo yade a wabu adwumadin ye pa watimi aboa amagana cedi ne so ahoden etimi abem ewa abra Ghana cedi no edi eye 60th anniversary na ye ebnada hini mebosom ne de toso aduonu wotwe ewo mfimpimienu ni aduonu num eye ne dey ana Bank of Ghana ebe omodin a ebie adwumadie bi ewa Accra International Conference Center edefa eye team na da so eye 60 years of the cedi, a symbol of a sovereignty, stability and economic resilience. Na mokasa ewo mrashebedwemu ana second deputy minority whip eye Jerry Ameshai edi tuja na oche musempenifo bebre na abo Muhammadin ye pan se cedi no ahoden ebetimi abem na obi ahu se cedi na afa die se die sika no ekọ na anim ye pan na okasa na oche muse eye omampani da na nado danko Akufo-Addo no be ye omampani mfie wotwe no eye ade ono so abo ne Muhammadin ye pan to fata se cedi no so no otimi enya so mfa so din sem say edi tuja. People have done well, let's commend them. And I want to look at it from the angle that whoever has contributed to the proper evolution of the city must be commended and must be celebrated. I think we have a list of names. Yes, President Mama is one of them. Anybody who has been a president since the inception of the city should be commended. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, who has been the president of the Republic of Ghana for 8 years, is a major contributor of the stability. DLFM 106.9. You are saying that Akufo-Addo has not done what? Eniya uti ye a second deputy minority whip a Jerry Ahmed Shai. Uni madia ma ye Mr. Kakra. O se odio man we se what good day me wa fa se pa med sharp in fact no se pa ma se bedwam na nika o ho enti ya me yadoma ma wo fa etina mo hwe manim ena mo ya me yadoma 2028 o ho se beto aba me contest ya na MP ana MP no me contest wo DLFM peso aso ana ya beti ye mra hyebedwam wa DLF ma beto peso kan ba win na hands down. Mo amufi se marry na mon test o Facebook no se na mon cancel se me wo fa sa me nwini ana sanka DLFM ha ye we parliament year city wa ha si ya anka memfa be famum aga mefa na dey ne se ya de se de ma ye ma kwadwane Ghana zo ma na do so ni ka kire din me kwatwabewu ma kotuo mu nyina firo na me ama koprepre kire nyame ya doma 2028 so what so beto ama me meto ama dodo na otutia me a kam no mienu ko me wie okra I am scanning brain. Oh, what's say? Oh, me ma obi aka pre kra. Ba me kwa. Me ba be ye adwuma pa. Na monya so mfa so. Ye mpa adwuma pa ye pesika. Ene mu ntuntia me. Kasi abone say your official oh. Your official pa. It's official. DLFM 106.9. Yantoa DL Agyei nsem kasi abone so e. Na ye fa ye nimfa nkire mu e wasante matanim. Na sante mantem ye kuro ba akon so amekese na kane no na ye kuadwuma pa e na de hye ni sie e ho mpo de ne ye ka ne sika akwa na sante mantem na eye tese omutu na kese mu nti na nya de a wonom esansase na nzi amekese de yankopon anim ne kure ni aye hu wa sante mantem ne nyina ne se ene nipa bi etu foma gudia wa sante mantem a ene omaga na kwaya etwa sante mantem ho ahia ensu ahodo a etwa sante mantem ho ahia yase na ye nyina da wa sante mantem no
enipa bi enam kwati kwan so edi nduro eni akade afire mu ntum akwa sasa mantemu nsuo ni akwa yi a in fact emu awire mpam na enam no senti imperform ka bie wo mu asante mantemu ne titiriw eni asante mantemu suafo me wo fa se doctor Frank Amwakwehene and afinso presidential staffer in charge of political business ewoye asante mantemu eye regional coordinating council yaw Isam Bonsu mama den sema tudwa echiri mama de akwakwate abajaku a eye asante mantemu oswa for Dr. Frank Amwakwehene da eye abajaku no anu se otetenani na wanemo ene eye minerals development fund for akabom amoboa pam etete eni powder mutu efumagudie enkuma mu emu nyansa ne nimde ombeboa pa se beya efumagudie no mofa kwampa na mutu awia mobetimi akakatakata emuna donko so na boa mansase no etimi afantoma pa efra se beya akuafo esikua ebeboa na omaga na nobae no so etumi aso na bribra na afinso muso amtutu galamse no yetia pamoso ntoma na boa na omaga na so sabe yensase ahodo ayese no yensa etumi aka ne nyina na asase no ababadane asase bedie na omaga na asase na fantoma pa etumi edi afra na dwumade ne kodwa ewendra da wasante mentem am DLFM yananum senior otonkra edi free asante mentem mekire awashante regional correspondent Barbara Kranten eche mere kopi dwumade na so ne ye the maiden edition a orientation ba mmadian tete oba mutufu magudie enkuma mu ne mususu amutu galamse amlama ho kwan no tete mo a kwa mafa so ambenye so ehunu atufu magudie monsai Ghana asase no mokwaje ntete kama ne no ene mpanifo chirim se anamontu amutu ompeso moboa na oman Ghana ensase ahodo nipa bi se no mbetimi mutu galamse ni wia na se mutu efumagudie ne koma mu wie pe monkatam na ne so sabe ya asase no ebetumi asase be de aboa ma Ghana yakwa anim na wode mu chirim se oma maden ama omo license watu efumagudie na we wa beje tumi krata ewo mo nchen assembly ne nchen wo wa fill forms wo kwa krata asase no so wa fa mfidie kɔ na mom wo de mfidie ne kɔkɔ ya adwuma ne wie pe assembly nan kasaba ma eye fango usika na obadwumaden aboa sabe ya nsase ahodo a mo se ne kwano ebeboa na ya tena ye ho atumi atoyen enu achi nso nsase akuafo pezo mu sikua ma se no etime agya ne naso na aboa na my Ghana efumagudi a mutu a mo se nsase no eto etimetwa onimnyamfo ya bonsu ni sensen etiama ne boni Barbara Kranten enim uhwe yasante mamu ha ye kwaye no ase ye nsu no so ase ya kwaye ho so ase de se ebo sa ne ma we nyina ho ban ti regional minister ene na pamfo ewo regional coordinating council ye tena ase ene ma ye be hunu se ba be ye do ide ese se hihye bibi e fe no reclamation na ye kwaye be so ye be dane ensase ne ni ama na tibi ye wo musisi ya no ya ye ni ye na ba ye fofo eti ye bibi a ye reclamation form ye se ye nhwe na amanfo nkata ensase no so nti ye se ye hwe ono mo se ensase no na ye hwe o mo be fa form no na o mo a ye de hwe o mo so na o mo ati ko kata ensase no so mo kure kata so na eyeyi a na o mo banyi research agenda no na etimi esabi e dia mai enne na adu se ye betu o mo fo ni a kire o mo ye nisu ade hu no a ye pese ye to bibia sa ne ma ye de atodwa yi de wanye na adwi se obidi so na on pese oni ebe nanti for ma be fa form o fa form me ate ba so ku DLFM 106.9 o ma no wi no ama o ma kwa hwe nsase no a o mo de ehun krata ba ese o pese o mo kata so no to ma so ya fei na sentiment no regional minister na pamfo be trase ni ama abia ye fe na approval se o mo nko no mo kata so o mo kata so no mo dua ni dua so wa nti se ne be ya asase no ebenyini mo ye nisu ade hu no a ye pese ye to bibia sa ne ma ye de atodwa yi de wanye na adwi se obidi so no na on pese oni ebe nanti o ma be fa form o fa form me ate ba so ku ama o mo atoto o ma no o mo toto o ma no wi no ama o ma kwa hwe nsase no a o mo de ehun krata ba ese o pese o mo kata so no to ma so ya fei na sentiment no regional minister na pamfo be trase ni ama abia ye fe na approval se o mo nko no mo kata so o mo kata so no mo dua ni dua so wa nti se ne be ya asase no ebenyini na anyini ai sebe ya asase no ebenyini na etimi enyini yi na akuafo ne sikua ndubaye no anamfudie no etimi aso na ebribra eni awoti ye no ono ena ye presidential staffer in charge of political business at the Ashanti Regional Coordinating Council ne den ade yawo
Isham Bonsu ena wote ne nkan na ne kwakura mu no ena chairman edema Ashanti Regional Council of Elders for Small Scale Manners mo mutu fuma gudie enkumamu Alhaji Musa Osman ene da baso bokese ya pa edebo Asante mantem suafo Dr. Frank amakore hinsa wona homode ade nhye pewe ya ba bebo papa ema nipa hodo a wonom etu fuma gudie na boa ema nsase no yetimi akura sebe yebeboa pa no maga na nsase ne yatena ye no yentumi ense no wasa kire mu sei ode adesre edeto adehia mutu efumagudie enkumamu sei osra mo adamma mode ani mraso na munyina mutu fumagudie no wiyepe monkata asase no so na musan nua wo so sebe ya dachi bia no asase tem yo magana ebetumi enya so mfa so mra matu musika akọ no awie Enye soldier sem ana enye police sem ya enye soldier sem ana enye police sem ya hun kasa ya pese kata amena no so ya ba ene ya engagement ya chire ekwan abefa so a ya be kata Nhyiraba no so amena no so ne ya sa dua Nhyiraba ewo chiri enti ene de eye small scale miners ya ti de ya be de nyame ase se djumadi ya pese Ghana fo so a wo musu no ya be solve problem no once for all e sha se be bosumi minu ni ya ye djuma bebre ya kata DLFM 106.9 2014 amena dada nyina ya starting ye kata so se be ya beti Ghana fo esufra ko be se no ya be sere wo mo edjuma ye ni de bia meka me se excavator na ya kraba no ye de taxi ya ye de trotro ye da mining na de be ye etu mo ye le ye de etu wo utie me a wo ye small scale miner for modern na kata wachi efin na ko utu amena ba ko mi miensa kata miensa na nka ba ko se be ya wachi enye basabasa Sabaya wachi etimi enye basabasa ni awuti ye no eyo titena ni anadwam training me chairman edema Ashanti Regional Council of Elders for Small Scale Manners mo mutu fuma gudie enkumamu ne den ya de Alhaji Musa Osman ena wote ne kana mande boy ye nsem twire ni Barbara Kranten ene difri Asante mantemu ebesom yen Yentua Kasiebone Sunia Dasua Ejina Santimantem na Ashanti Regional Youth Organizers Edeman Pipi Amanyoko no Ede Kokobo anu eden ede akwama Dr. Brian Echampon ono ejina se yebeto ne so abasa ne be Franketuni ede aman Pipi Amanyoko no wonfimpi mienu ene aduonu watwinim na mu chemu a omomodin anu nja ye ntra wo twa Ghana fo esanse eni ntwa ye kura na nipa odi ekuo nanim eye Nana Kwadwo pimpim a ono eye constituency youth organizer edema otafo ede tuja chemu se ni akoso ni de nya ade na ni je ho kresan se eye campaign na Dr. Brian Echampon eye no enya ade nsem bi wo hono ma o ka fa ho achese nani nje ho because nsem ni bi wo hono ma eye ntropan na nsama ekuo no ede ato ne so chemu se eye ade a Dr. Brian Echampon abra no ye minister of state no na person oje eye majority share e was senate eye hotel ne so eno no eye ade anagidi anatememfo no ewo no eye ade nana obuso inti no na enam so bi inti na ye mfimpi mienu ne aduonu na ya bato no MPP Amanyoko no ending kunim na mu chemu nso bio ha eye Dr. Brian Echampon wentimi ansha agriculture sector ni su ye no nam so makuafo no eye niam e wose omunye na omantimi enya eye nnuaba hudo ni nantimi ankoso entumpon sane na omohwehwe no sanso anomu chema ye Dr. Brian Echampon so edin sembi etudwa echemu se eye MPP Amanyoko no enya de ombe handi over power ewe ye December bosonim ewo mfimpi mienu ene aduonu na no mu chema sabi eye nsem hunkrampo anokeka ewo honom na sansem na okan ye na chese opese ombre eye kabina minkebi amamu na se ewo MPP Amanyoko nim sanso anomudi tudwa no mu chemu se so mobo modia no moto aba no edema eye Dr. Brian Echampon wa eye ade omo mbeto aba na aso mu bu omabe manya ade ombeto aba no ede ama no inteye Ashanti MPP Youth Organizers Friend National Executive Committee sanso ana National Council any delegate edema MPP Amanyoko ni na se ensema omudi atudwa no mbo modia no mfa na nibre so no munye bibi enfemfa wanye sa no munnim no mokoto aba no edema Dr. Brian Echampon wa yade Amanyoko no seya anomo se no esan so mahu adwumaden ya Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia abo esan se eyade ono no wa ho brase san so na ho ka ye didi dwuma odi ne ho hye bibia mu ntomonto aba ne fema ne se ne be ye mfimpi mienu ne aduonu wotwe abato no obeye Franketuni ede ama MPP Amanyoko no NPP and party baby ayadui say you beti ma di 2028 the free young mandate for nsemo a ehia di baba akopɛ Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ne empa ne mra nemom
mpanimfo no bi so wo yɛn party mu ɔmadɔ mo di so mo pɛ flag bearer ni bi adi a ɔmo nsɛm keka ni bi ɔmo keka no ɛbo party ni nkanko ebi yɛ yewura Dr. Brian Champion nansi obedi bɛ sɛ boso me wa asantema mu ha ɛnura no wɔkɔɔyɛ na ɔbaayɛ no yɛde ani di nkomodi ɛwɔ ne polling station for no di dodo na akyi ne nsɛm a wɔka nyinaa ne sɛ Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ɛna ame yɛntema ni nkunim 2024 elections no na maburo yɛ wɔ ha sei deɛ yɛka ma yewura Dr. Brian Champion ate asɛnse ɛnyɛ Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia na ma yɛdi ntwo ɛnyɛ Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia na ma yɛdi ntwo 2024 elections na mmom enipa bi te sɛ wɔno yewura Dr. Brian Champion no wɔka ho ɛna ma ntwo na edi yɛ no ɛba so yɛka ne pɛsɛ yɛkyerɛ sɛ ne nsɛm kaeɛ ne bi ɔkeka yɛ yɛkɔto aba no ebi ma Ghanafoɔ no so ebufui eti NPP party bi te sɛ otimi gyina baabi no aka sɛ ɔno deɛ sɛ wɔyɛ party panyin sɛ yɛkɔto aba 2024 na sɛ abatoɔ no Ghanafoɔ anto aba na mfa ama NPP kura mpa yɛmfa tumi mfa ama NDC yɛnyina ni mpɛfɛ sɛ saa nsɛm bi saa no woka Ghanafoɔ yɛ Ghana yɛ pa asomdwie man nti sɛ wo yɛ party panyin na sɛ woka saa nsɛm bi sɛ ba abɔnten a wohyɛ Ghanafoɔ abufuo ɛno nti sɛ yɛwura no ɛtwe ne ho afiri defeat na ɛkɔɔ so 2024 no mu a yɛma na hu sɛ ɔka ho paa na defeat no ba ebiom nso yɛbɛkae sɛ yi senate ho nsɛnsɛm senate hotels yɛwura yi woyɛ party panyin wodi mu wɔ party mu yɛbɛte ɛnsɛ si hotel wo sɛ Ghana fo ɛmfa hotel no mfama ho yes the case we've got about 1.7 million people a ɔmo ne senate so na ɛdi dwuma and hwɛ mu kyerɛ yɛn sɛ saa 1.7 million people no aba na ɔma nkɔto ɛnti ne nyinaa so firi yɛwura Dr. Brian Champion ne yɛ a woda na die going for 2024 elections no nti tɛnɛ Oba Sanfema be catch yen say yemfa so bo no kese ne famo Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ye se ne hu ene anopa yi ye say kan bi mu a ne ye ka say ye hwe niam a wo ye as a Greek minister ye beto aba pa nanka areas ya nkuafo wo mo hia moa e de DLFM 106.9 what me campaign niam I think a day to elections now we release niam ni bi say emfa nkoya adwuma wo fom and on a day to elections na de be na adwen we no e na adwen we dada and the best friend say obeso di party na dim yete na se na mo mmerɛ adu ne nyam nunu so de yɛn maburu no yɛtie fɔm for so yɛn kama party mantia se ne kana mantia se ne sɛ ɛda Alhaji Mahmoud Bawumia ba ne bɛbɔ ma party na tima fa no tuma pa efra asa ato akɔso a adi nkunu 2023 DLFM 106.9 Eni ya uti ye eye Nana Kwadwo Pimpim ono eye constituency youth organizer edema otafo na manibo ye nsem troni baba krantin anede besumye we are yenyina we so na yenko yem Facebook no so na yenkenka madwen kyerɛ mode aba ne bi emfa ensomom na menhya ase emfa free ha sei na piaga ode aba na wose wo hwen live edifiri achem asafo na wo kyerɛ ma in fact ka se woni mu ode pa de aka ne de wa ni me se onua amayasem de a mekanya emfa me da se fa kopie mu wo party atena kasie mu e wo machiri ha ya na kokon na kwadwo aba so bode wate Junior Purpose the abana say good afternoon dear Yankopon hyira ye pa na Yankopon hyira ya onte ase buka dwumade ne nkoden a ye bɔ no in fact yesom Ghana sompa Junior Purpose Yankopon hyira won so BB Kaswa ode aba and I say in fact Republic Ghanaians will taste the den adey mo fa se fo pa manyo sempa okromo ni mo fa se metumu fo sa no muntie on mate pa fa de aka ne ko party wona ko kenka ma mpanifo ntie dole ya je waje di aba no say good afternoon Samuels ene tuntum so owio broni sikapa o hwe live e di free Christian village achemota DL news oja wom na odi dwa fire e di atua to na asoko me da say dole ya je waje udi ni meso mede mlane ba ko beta ho amonansia Richard Manu di aba no say good afternoon Nhyiraba Kwadwo Sammy B and Adjoa Agyei Sikapa. In fact, you guys are doing a great work, pao. Nyami shram papa. Oh, yenjia mwa. Anka mwa kra. No, I say this is Richard Manu BBF. Bibia be fine. Ewo bwechere soja line. And we di free no deba. And I say speedy recovery to Esther Papa no. Oh, Esther. Richard Manu so anka Yankopon saya de wate. On free soro no mehwe. So anka so of my medada. Enti samire ku Yankopon kra de ngosana fa wata so dada kra ana manka ni yi so de ngosana fa na ta so dada nti by this time kra de ho gu so to papa no nyame nhira wo na onye okese no nsa ya de na me wo fa se boama so soroso de aba no say I don't understand the management of the electricity company of Ghana because na government ama mo budget say no na muntena mu na mundi mu fa mo adwuma enso mo Ghana na matumi edi budget no atumi atraso na Ghana fo sika esenkede adwuma afro no masan bom set ho yisiji adan ya yam dan
ɛna mo san kokɔ fa aeroplane meter ɛde bra yɛn yɛtɔgu suwa na pom ɛsena yi aviator na hu na kɔ yɛayɛ mbɔne bɛn enti boa ma so wadwa pa say we dey simple pa and amonto ampanifo atuo no ɛsɛ sɛ mo face the law. They have to taste the rigors of the law. Emra no mu ni pa na yɛ ne sa Ghana be yi na ntesa na de bi ada ehuma bro sa de oman ebegu ebɛbɔ aboye nyina pampam boa ma so de no nyame nhyira o senior wadwen kyerɛ no emu ɔde sa no manam mehwɛ wate na pe meto ayi kusua ba kwa hye nsem wayɛ ade Honorable Frank Amankwa ɔse wɔhwɛ live edi free ketase na ɔse in fact kasebe ne mu ɔde pa sa no manam na ɔto nsa de afrɛ yɛn odwira festival no ketase de no yɛmra bi ne yɛfɛ yɛ ne kotu awise mehwɛ nneɛma hodo ɛkɔ so amamrɛ ɛne amane ɛkɔ so ketase ne yɛnkɔtwa video ne mɛka nkyerɛ Ghana for sa de afahye na de dede gongongon ɛwɔ ketase ne mpatam Honorable Frank Amankwa yɛkyia wo ketase fo yɛkyia mo na teso na ma no fa WhatsApp no so na ka kyerɛ me sɛ wo fa Nhyiraba invite me personal mɛba yɛ adwuma no nyina ma me ban so a wo bɛhwɛ me anasika manka ne ye obo akora ba prepare kyire enti sada invite me personal na me ne mpanifo no ma na yɛ adwuma no ma wate yɛbɛkɔ ɔhene hɔ na afa hyɛ ne nyina de ho abagim na ketase nso mudin ayɛ den akɔde ho wiase ana manka ne ye kura opa kasi abani yɛ de asi emu semufo ne yɛ maze mebele ntwene sɛ mu ɛde ɛma yɛn otomrosie tuntum so owie no ho ɔfɛ pa ne simu gira nya sɛm kuma ofia na Mr. Frank Jerry emane taasa ne mra ne champion Taylor ɔpɛ fans pam ɔno ne yɛ ɔbɔfo ba ko aka ofia no ma wiasefo nyina di na ya ofia no musei na otumi gina yɛ konson so tutuo ema bi pai egusa kwasafo ani ase ma nani so pa ne manches one de bi nka no ne hu ohu pa oye obi a otu na dura wose wa krabo otu no tu a wose wa krabo otu na dura ha ho ono onwene obi hu no obi adwene no wo de ekopie mo Facebook NF YouTube akasebo no wonya bi hweye DJ Zikibi Mr. Samuel akwa man friend say Ozigios echinchim every ne froma edesum ya hwei na kenkanfo mienu asem bi ekowu a okra ye ofia na mu sei aya no wo wanti omosoma yese ye mebo adwumaden son mo no yese eyaduasem mienu ba kokura mfiri mu ye kabom a eyaduasia enan 64 tit eguanum fita adwedem de di kan ye me owofa Nhyiraba Kwadwo Sammy B menim wofa se ba Adjoa Agyei Sikapa na ye kwe no wonim se na Adjoa Sreki akyere mo hima na eba na dwuma de ode ba no edi be na da so DLFM ena da ben ende ye ukuada enti edi da program no so na ye den Teresa moment no kra kofi emi wofa se se ade ne watch ne pa o Teresa moment wow better and na Adjoa Sreki na se radio no wana aye den one out ye wo don saka be ya o den na mla na ye den anyway said de esse pepe chire din one hwan na ebe yi Kwame Efum eno no man brown na ne said den akyere mu hene better and na fin so hwan sexy journalist sexy aya atidin no ho money rosa the din ye den sexy journalist aho dwuma de ba kwan ye wodi wo show no so ne eba na aye den aba etekwa na tekwa eno ni say ni so wo fa meji dem o newsroom na metia aba na ma yam ma o makonwam jese ba bia gu mitimi se ma yam mre oh sexy metene kan bibi ya yam program ba ko host na ye den ye pony emu de sa no man Monday bia ye hia no wate from 8 to 10 and from 10 to 12 10 to 12 and ye dasum enkwara nde da wi a na oba hima tena dwam na company papa bi no prepare chire say ya benkum ni nimfa me penasem to be feeling the pam na yo obi on fa ne fans ni agro on fa fans ni agro na Adjoa Sreki aba wan sana mra na ye ponko pe awufu apa ibenya case bonam na ne ma yenko akyere mu hima efifi mu hima enkeche hima radio mu ya santoa Michael Jackson papa no ye kwe radio no eye ne dia agisa abon no miansa answasi form imamu nyina mo anitia adehye Day. Mintin kakeko. Miniman kasa. If you say the luckiest season 3 asayaba.
Afe mami chew ekwan a obefa so nye wo ticket but star 712 hash na di ehihye no so to wo ticket ana se ko internet no so na bo the luckiestafrica.com se bia me community ticket no so na you wo lucky number Ubetumi nso ama system na eyi bia ma chere ahia wo pese wutua every 1 Ghana cedi kosi 5000 Ghana cedi Ubetumi mpo ato ticket no ama obi foforo ye obi hero wo pese wutua enye den kra sa wo Ghana for mobile money tua na sa wo amano ne dia for bank card tua ticket baako ebo sika no ho empay ahanum 500 times we ye massa ye pe there will community de benyanso betimi aye emoho edu 10 times inti yen kambom na yen lucky na luck bebia Shawo hoso enye ma wona wondi infiedu watching luckiest jumedie yi enele imrata chire wo Caritas lottery platform no so the luckiest luck is everywhere for everyone.